Sister, mensu. Mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ mekɔe no manka bi. Mankɔ kora nkɛyɛ. Mankɔ kora nkɛyɛ. Wɔn nim sɛ me nnamfofoɔ ne wo nua no. Na sɛ bi mpere duasa. Woyɛ obi de hyeɛ. Wonni obi akyi nkonya amaneɛ. Na nsɛn akwanhyia a wohyia yi, sɛ nyɛ Nyankopɔn adom a. So ba, sɛ nyɛ Nyame a. Anka wobɛyɛ dɛn? Wopirapirae, na Nyankopɔn nti woda so te ase. Bɛrima nyɛ sumiyɛ yɛde ti ato so. Ɛna wonni wonnim ɔkyena asɛm. Ɛti sɛ Nyame ayɛ w'adom na wote ase a, ɛma w'aba mu mmu. Ebia bɛrima papa bi ba bɛware wo. Madam, mpakyɛ wote deɛ meka no? Ɛti mesrɛ wo nya aboterɛ na hyehyɛ wo nneɛma yie. When everything falls apart, life still goes on. Huh? So aborɔfo koraa deɛ ɛha wo no ɔno deɛ wɔnte ka bɛyɛ akokonotwi nyinaa ma no. Ɛti mesrɛ wo, mesrɛ wo, ma w'adwene mu nna hɔ na hunu sɛ nea ato wo no ɛyɛ adesua ma wo. Ɛbɛhyɛ wo den wɔ abrabɔ mu. Ɛti mɛma w'aba mu mu, wate? Huh? Ɛso bolo mi ntwewa no. Ɛm sɛ kwan a wɔfa so kasa anaasɛ sɛnea wo kasa wo mpo na sɛ woyɛ adamfo no. Kwan a wɔfa so kasa obi twam a ɔbɛka sɛ ɛne ɛne tie ntu no fo. Anaasɛ ne nua mu ɔne ɛte sɛ bi ɛyɛ din ne ɛhwɛ no sɛ wɔnyɛ nea wɔyɛ no. So ba yɛnim yɛn nka nkyerɛ yɛ sister yi. Yɛka kyerɛ sɛ nya ntoboase ewiase sɛ bio wo nneɛma hwie gu a na ahu nneɛma hyehyɛ. Saa. Ɛna sɛ nipa na wofiri ne nkyɛn baeɛ no wɔnyɛ nipasu biara mɛka ne sɛ bi a wɔboa abrabɔ mu no ka sɛ wɔahwere nipa nipa bi a ɔyɛ nipa titiri wɔ abrabɔ mu. Wo mmom na ɔsɛ dɛ wote sika ma no. Saa akyeɛ na mu yɛ. Nyame a ɔdom na sɛ nipa na turo no to so ɔno agyae na so aba fie a woba sɛ obi mpa mu o sista. Ɛda wo dem sɛ bio woankasa woba wabɛto dan. Yɛmfa dan ne ma han. Na sɛ da biara sɛ anɔpa wotoɔ na wosu na woyɛ sei ka yɛ kɔbɔ sɛ nyɛ Nyankopɔn ne epiem na ka woanwu a ka yi bɔ ne ka fa so na ka yam yɛ a ka akɔbɔ amanneɛ sɛ na akyɛ Nyankopɔn. Hmm. Woka kyerɛ Nyankopɔn sɛ bɛrima ne teɛ na agya wo na ɛho adwendwen nti wama ka abɔ anaasɛ dɛbɛ. Ka Nyame dwe bɛdwa wɔn sista. Ɔhwɛ ka woduru so ara na wasa ato abɛhwe fam sɛ atɛm. Wohwɛ de wapiri ho. Dinah, ah, mesrɛ wo. Wo nua no mo yɛ nketewa o, nanso ɛsɛ wohunu sɛ panin tu akwadaa fo na akwadaa nso tu panin fo. Huh? Mɛnwen sɛ wɔn sua nti no wonti wɔn asɛm. Wɔn ko ama wo. So ba me se wotumi kye ne tɛse kɛsaa ɔse yoo mate ade kyɛ na ɔrepeat. Asɛm na yɛ a na modi a mode ba fie no ɛ meka akyerɛ mo wonim saa wo 39 no mohwɛ no moamfa fie hɔ anyi kwan monhwɛ no moanstɛpo fie hɔ biem wote ɛma mo ma fie hɔ biem sɛ mobɛpɛ mmoa anaa mobɛpɛ bosea mo sista no me ne no agyae mo sista no me ne ne ni hɔ biem ɛma mo ma ma wale ase wote Senior man. Ah, bra! Ɛdi asɛm. Mo sɔre a na mo di me fie hɔ atena ntwi. Mo sɔre a na mo ba na mo kɔ. Mo sista na wapompone si hɔ sɛ ayi no. Me ne no gyae. Akabeneza. Me ne no ni hɔ. Akabeneza. Wo te yɛn. Me patɔ, me patɔ. Hey, wontumi ma me fie. Ma mo ma fie hɔ bi. Mo te. Wontumi ma me fie me di ma to. Wo ba sɛ wo bɛtu nipa. Wate efisuo bɛ. Ɛkɔ etim. Efisuo bɛ. Ɛkɔ etim. Wo wa no de ɔn. Me ma no de. Nsi nsi fie hɔ bi. Masa fa wasɛm sɛ ɔkɔ no woyɛ hwan? Nsi fie hɔ bi. Ɔgya bɛbɔ ne minim. Wɔn kɔ sɛ bi wɔn dɔ wɔn kaa mu kɔ sɛ wɔn nim kasa dɛ. Bɛdi abɛ nya. Obi a ɔda ne kaa mu kɔ ano wɔnim kasa dɛ. Ne nea ɔsɛ bi ohun ne ayɛ sɛ wɔnyɛ akwanhyia wɔn kɔ da papa. Adeɛ bi a wobɛyɛ bi a wobɛnya ho akatua. Adeɛ yi. Mɛnyɛ w'adwene sɛ wafa wo ho adi o. Ewiase yɛ deɛ ho bɛtɔ wo ɛnyɛ deɛ amansan bɛka. Me sista na ayɛ na sɛ bi ka wɔ bɛrima. Wo deɛ ɔyɛ bɛrima. Na wo sista ɔno sɛ ɔ ɔ ɛ. Ɛyɛ consideration wate consideration na ɛbɛn mu. Sɛ wɔtena wɔtena fam. Wo yɛ mɛ bɔ wate. Wo bɛ bɔ Si yɛ ma mi sista ee. Wo sɛ bɛrima ni fie. Ɔbɛ to bɛrima paa. Wo de yɛ mo nsi fie hɔ bi. Ɔbaa wo ni bɛrima na sɛ yo yɛ bu ni yɛ atia. Ɛma mo ma fie hɔ bi. Ɔbaa wo ni bɛrima no ɛna ɛbu ni yɛ atia. Ne gyina hɔ. Fasa ka no wo yɛ bɛrima fasa ka no. Mi tɔ yɛ dɛ. Mi ka no kuma kyi. Hey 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 mɛ nfra mi. Boss, mepa kyɛw deɛ asi na ɛda wase. Nyankopɔn nhyira wo nyɛ wo kɛse wae ɔmpagya wo. Wobɛtumi akɔ wae. Yɛne hyia yɛka akyerɛ wo. Wo deɛ. Asɛm a yɛka akyerɛ wo adze kasa ɛnkɔdu. Ɔbaa no ɔtena fam na ɔpa ne to ase ka no mesɛm kyerɛ bɛdi wɔ akyi. Papa. Me bɛsu wo dwa. Wobɛsu Ɔhwɛ nkwa ma ɛyɛ wo nkwan. So ɔhwɛ nkwa ma ɛyɛ wo nkwan. Nkwa na emu yɛ aleyare na nkɔhwɛ mu yɛ aleyare. Ɔhwɛ nkwa ma ɛyɛ wo nkwan. Ka ne bɛgyae. Wate, meyɛ nɛɛsefoɔ nkwan sɛ pikapika ɛmɛhwɛm. Wate. Ɛmɛhwɛm. Awadeɛ na abafoɔ. Masa, ɛne susu ne me nkasa, mind your speech, okay? Respect women. And respect you too. I respect the woman. You can't point your finger on my nose. Efi sɛ mu tutu ataadeɛ mu da. Da bi a wosu guɔ. Hwɛ, mas, hwɛ. Wɔhwɛ yɛ hɔ. Wɔkɔ yi. Masa. Wode hurihuri sɛ afe. Wode sɛ kami ɔbɛ dɛm. Yate anim ama wo. Wobɛ yɛntumi ne nyɛ ne gidi. Wabɛte wɔ no yate aso. Adeɛ sɛ yɛnsi fie obi na fie na efie bɛ. Wobɛtumi akɔ wae. Dabi eti nka wante w'anim adeɛ na abɛyɛ. Ɛna mete sɛ suo bi kwan na mesrɛ kyerɛ wo. Wante w'anim adeɛ na abɛyɛ. Sɛ ɛyɛ nea abɛtɔm ti na woyɛ sei. Eti ma fie hɔ. Ɛna mete sɛ wo so kahyɛ nkɔduru masum nto da. Dɔnyam sɛ sum to wɔ abɔs. Wo ne ɛne wobɛdi nyonyono. Wo deɛ wobɛtumi akɔ. Sɛ mebɛte wɔn ne. Wo ba na meka de tuo na ɛba. Frɛ me aka. Ɔhene me nsa na sene tuo. Woyɛ hɔ. Sɛ woyɛ hɔ. Sɛ woanhwɛ yie. Wobɛyɛ dɛ bɛn. Wo nua woanhwɛ wobɛkɔ na mogya agu. Ti wo de gya gya no. Gya no. Wo nua kɔ. Wate. Gya no life mama ne kɔ. Wɔfu a yɛn nkyɛn sɛ de wɔn mra pɔnkyerɛni fucking man. Woyɛ bɛma abira. Bira yi. Na mi nya mi mbere mu obiara. Sista sista wa bia wa nya su na. Bɛ wo ɔbaa no ma me nka asɛm mi nkyɛw. Ka biribi kyerɛ wɔ mu. Ɛnyɛ saa na wɔn bɛba akyire bi ne sɛ biribi si a. Ebia mo bɛwura fie hɔ na biribi asi. Akafoɔ ne tu bɛ ni mo. Deɛ meka kyerɛ ɔka biribi kyerɛ wɔ mu. Ɛnyɛ sɛ ɛkyerɛ bi na biribi si a you see. Wodwane. Wokɔ. Bra. Woyɛ bɛrima bra. Sɛ wo so yɛ bɛrima. Yɛbɛkyerɛ sɛ mmarima wɔ fie a. Ɛhɔ na nka yɛduru kɔɔta. Ɛwɔ sɛ wobɛyɛ na ankasa na ɛyɛ di sɛ woka wobɛtumi abɛsisi akɔ. Ka mede ha no, aha no, aha no. Ka me sɛ ka na adwene wo paa ne ha ne ha paa ne ha. Ei, wampɔ tam ana. Sorry. Ɛyɛ ko ɔbu mi nsa o. Wɔde nsa ka o. Ɔbu mi nsa. Afra. Hɛ? Nea asi mɛma ne hu wɔ ba mu. Ma w'ani nna hɔ na wo deɛ. Wode biribi abɛyɛ fa. Bɛrima kɔ yɛbɛpɛ bi ama wo. Sister, woahwɛ sɛ su na wosu, su a wosu sɛ wɔn nsa mmra back no, woahwɛ mmegya wo. Mepɛ no. Na wo mpɛ no deɛ ɛsi ɛso Ɔso wɔn pɛ wo, wo so mpɛ no, ɔso wɔn pɛ wo bɛyɛ Woyɛ dɛ? Mepɛ. Wo pɛ no, so ɔkɔ Wo pɛ no, so ɔkɔ. Kɔe. Sister paa, madi wo ho yɛ wo. Bɛrima wo nyɛ bɛrima mu. Enti woyɛ abɔfra. Bɛwei. Wo boa wo bɛrima mu. Ɛ, sister, wo sua. Mpo ne sɛ bi odu akora wɔ 17 years, 16 years kora nyɛ deɛ woyɛ wate. Bɛrima sɛ bi wɔtu n'anum kyɛ kɛse sɛ wɔmpɛ wo. Ɔpɛ mpo na da sɛ ɔka sɛ wɔmpɛ wo. Ha? Yɛni maame ni papa o. Forget. Ba yɛ system yɛ ka asɛm kyerɛ na wɔn tie yɛ asɛm. Just the beginning of the Sɛ story. me bla panyin kura na ka asɛm kyerɛ wɔn ahun tia na me so Hey, Yɛnhwɛ sɛ season Boy. one yɛ kɔ no. Ɛnyɛ first season yɛ kɔ. Season 2 ne yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛsie. Season 2 ne yɛbɛhu wo bɛ maa fɛ ɔbaa. Ɛmɛma wo maa fɛ ɔbaa ɔno deɛ ɔbaa bɛtuma yɛ. Ɔpa ne tɔ sisi a wo wabrabɔ si yɛ biam da. Mempɛ no bia, mempɛ Wo bia. mpa wo to. Yɛn deɛ di wo bɛ pa ne to ɔbɛ wrɔ no apa ne to anaasɛ dɛ. Susufu a ho gye Asɛ wa wura obi ase mu asɛ wo kyerɛkyerɛ. Mo yɛn kɔ mo yɛn kɔ wei na yɛ. Wɔn kɔn mɛ ano aduane wa wobɛtumi akɔ fie. Wɔwia mi nsa. Asɛ wagye obi asɛm agyina mu na ɔpa ne to asɛ wei Ɔsɛ kuma mi mu kakra. Ka biribiara. Biribiara. Masɛ mɛyɛ wo sɛ wosrɛsrɛ one one cedi biara o. Mo nkorɔkorɔ no so ade ase. Ase na sɛ ɔbaa sɛ bi yɛntwe abɛn si ne so. Ɔde akɔsi obɛtumi ahyɛ ne ho akɔmfo. Nti no sɛ mo ma ni kɔ no. Aha, wo wo wobɔ biribi ato ne tirim so ɔnhyɛ ne ho Ɔnhyɛ ne ho akɔmfo akɔmfo. anaa Na sɛ sɛ wo pollute no woma no bad mind no. Wa wo mu ade o. Ɔhene ne senior ma. Aha, wonyɛ sinema asɛ wɔno wɔno Asɛm wɔno kura ɔde bɛyɛ wɔn kura afɔ yɛanhyɛ da amfrɛ wo. Amfrɛ wo, bɛta Te na wakɔte no abɔnten sɛ ama yɛ Easter Wopɛ sɛ broke woyɛ ase. chipping Ɛna wate Chipping pin. ɛyɛ me talent. Wobɛyɛ so asɛ wo sɛ pɛ sɛ ɔyɛ wo ho style bi ɛno nso deɛ no no. Chipping yɛ me Anaa talent. wode wawie Ama bi akɔ nsi wo fie, why? Wawie akɔ. Wo nua mam so obi ankɔ awadeɛ da. Wakɔ pa So obi ama bi ankɔ Kɔfa awadeɛ da. bɛrima bɛrima wɔ n'anim hyɛ nkɔ me nua ba bi ankɔfa. Ah, na Wontumi sɛ bɛkasa wano ntia tia, wei wano fie. tia. Asɛ wano yɛ tia wodi agorɔ nsa pa a w'ani abɔ wo. Sɛ Sɛ kuro mu nsa pa a w'ani abɔ wo. Sobolo. Mɛtumi ato nsa yɛ Nti normal. deɛ woyɛ pa nti ɛyɛ ma wo. Ɛnyɛ. So wode firi fie akɔ. Why? Ɛni akyire why? Eh, bye bye. Why? Akɔ yi tete na si yɛmpɛ biribi a nya dɔko yi wɔ fie ha na ɔde tuo aba ha bɛku yɛ tentente wɔ kuɛ nyina to atwene. Bi deɛ sɛ nka wode w'adwene bɛka me deɛ ho a ɛkɛ na nnwuma yi a saa ne one bedroom ne ne fɛn sɛ ne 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 student bed mattress ne ɛda dan mu a yɛnkɔhyɛ no. Dabi dabi. Ah. Yɛhyɛ no kam deɛ sɛ ɔno akɔ dam no abɛyi wo. Me me nkɔ da gya nim ne nka bi. Dabi Ah, na tete yɛhyɛ bi wale wa ana? ne yɛyɛ ne akɔ report na me me de ahyɛ wo sɛ ɔna ahyɛ na me masa Wo de kɔ sɛm sɛm nam se no. Asɛm na aba wɔn yɛn fa adwene yɛn hwɛ sɛ yɛbɛtumi abɔ Easter ho ban a. Ɛnyɛ no ase apɛ bɛrima wɔfrɛ ɔde ama Easter. Na wo kɔ si obi dan no anum sɛ ɛɛ ɛti aban mla. Ah, sɛdeɛ nka Wo fa wa sɛ wo de nkwasi asɛm kwan no. Asɛm aba yɛ sɔbo sɛ yɛn kɔ si obi dan. Wo de Kwame Nkrumah Kwame Nkrumah fɛ ne ti anto ama the whole Ghana. Wo de wo Jimmy no. Kwame Nkrumah. Ti kɔtɔ ama the whole Ghana. Wo fa wo ti fa wo ti Wo gya mi etike. Aboa bɛ. Akabeneza. Me, mede no bɛkɔ aduro so. Pasa Wɔnim sɔle me papa. bɛse ne yɛnkɔ ne yɛnkɔpɛ biribi ntɔ mbrɛ no no ndi. Ɛsɛ wɔ sika. Bɛse ne yɛnkɔ yɛnkɔ firi aduane mbrɛ ɛnyɛ den. Yɛkɔ a yɛbɛku ano. Wai, bɛse ne. Ɛsia wo nam abɔnten koraa na wofɛle. Waf, mafie afiri aduane afiri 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 afiri. Baabi a bɛfa bia ne ɛda wo ka.